Ni say enye da kunya gi chiri twie an me ba no mabusa se de o kan sa asem na chire wo no onya abotre e chire obenimu ana osahene ni we ntin maga chire se munni machi ma ya sutene monko na mon kodi machi e wo YouTube osahene asoleba e ho na me de ade chire no akansie no e ba betata so empani se enye da koro ana ye de chiri twie ebeyin watepen ana me na maka chire open fi se ba ya metabie ma no amibu ye ka se twie a etwie ye kurotwie mansan gya saboafo ona meka ne ho asem no ye ka se kurotwie mansan na meka osibo ne ho asem ono ne ye bo no mrane se twie ebinim bo ho mrane me ye twie na ene de ye ka ho no na aboa ne yabo a ne ho ahometi pa owuram eba mo wa chi mo wawe a oni ho tese ne ho ya ahometi yie na se onipa opese o chi saboa na untimi mfada kurufu asi enchine da watimase aha opani bi ka che mi se wodi mfinsa achi anansi aka nansi amo ato na afi na so abrentu ugyan nanso etwie de wotimi mfada ko nchine da ansa na betimi achi twie no ehia mamere ehia madagie a ese wodi ahoodin hyem afi ye hwani entutu be no wodi ba aka na ebeku na we eye betrodo bisensemfu ade hye be no ebi ani ho ayira me na kan se bi kire mi se opani bia na oyoduruyefo ewo yeman mu ha ye ka so oduruyefo a na ese wo mo nimdie ewo nsem bebre hu nti oba walefo bi dina asem kodan ne se opese o ma na duru a obetimi dia koye ni kun na ni kun adono pa eti oduruyefo no ka kire ni se so obetimi akonya etwie eyeseboba abre ne dia ene obetimi dia ye adura ma no na bede na betimi akwakunya seboba ana sebo a wafufu sebo nan kase mu ti ase no nani edin na wasan kunya abe baatan aka ho na esenya de eda fom enso okache maame ne se obetimi anya sebo baatan ne ba na de na bremam de be yaduru na wo de akoye aduane ama ukun adi se be ya ukun bedo na de obeka bi obete wase eti maame gi ase mutum wo so obekwa akohwe eti okobusa obofo bi a onim mantem okwaye mu yie pa so pe ba bi a eye sebo baatan bi awo ene ne mba on sa sebo nom de omo ntise mo ankae no mo ebrebre bi no eti ho no obofo bi se wakomu adukuro bi a saa sebo no bi a oye baatan wawu agu enti ene maami si ene obekwa kohwe ampa yese maami fa kwan so ntitie na dodo ene hyehyeye a maami ne fa so ansa na watimi akonya sebo baatan no watimase enti maami koto odwan mua okumu no na ode efa eye wochi ho ye mako kama ma ye dede nchin ne magu ho a de paase nipa wie enka yese nka onipa de aduane firifie kowura mu a sense ya na ya fidi na odi kosum aboa no esuwe de na ense eti okono ode enamono kan ho na ode nnam so ode amako ni je nani akakaduru nchin agu ho kan ho eti oben ba bi asebo no wona o ma ne manufo no na oto nam mono no gu ho ti aboa no be fa ye owe ye no na osan kodai maame ne twen kakra eti okọ nanim na opagya ne ti na otonam man otonam ti aka kakra mu aduru ba bi aboa ne da no ene nam no a wahye dade amako ayye no ohwiegu ho ma aboa ohwiegu ho ma aboa na ape aboa de na no tum owe ne de ntini wura fi no otimi chese bo no ba ade brodu yefo no ti obedu odun sinyi ni wona obusan se den na timi fa so awo ye no a o kire ni nyina wie no se obai wu akukoduro ekwan afa so atimi kochi sebo no ba de brem no kufa saa kwan no so no ukun kotena na bibia be yi ukun bedo watimase etina nanom bube no to se emfada kro nchire etwi a na se ubetimi a chire twie no bibia o wiase bia wo ho kwan se etimi ye bibia ye possible se de obroni kan na se bibia wo kwan a ebetimi ya nanso bibi wo ho a ne ye no ejemre nanso ubeye nso a enye dakro etumi ani se obeya hwem kwan ma me mfa so a otimi chiri twie ba ede ne brodu yefo no na enye se ode ne beya duro bi ama na opemode ombebo wo ho enti mpanisi e mfa dakro nchiri twie no a kire se ade bia ne ye yehu kasie bia no pese wo ya hyase efiri baabi wo yire wo ho a obetimi ya se de maame ne ye nti osahene ni maka kire se wonam ham
na ati kukura na kyerɛ de na ɛkɔ so wonam ham na ati kukura na kyekyede na ɛforo ne yere umu yɛ twase akotwa wuti a wosi mu hwɛ yɛ no makyiri kuro a wotere na ka bepɔ bɛkyi abrewa ka ni so de na kyiri na afiri yɛ de mofrɛgye wakyire sɛ no mo ntra ba ma so a yɛ baya na de adane ahini yɛ kɔ kan wo sesa ahini nyɛ da yɛ hwɛ de ahenkwa akyerɛ himfie na ahini nyɛ da ahenkwa akyerɛ himfie ne sɛn woanya ahini ani nti na asem sɛ brafo anya ade hyia nyinaa so na fata kyirinya ase edi sɛ wo bɛma na wasi ubo na afata sɛ wobɛtumi abube ontena ɔsahene abebu adwa so de a na wonka ho eti hyia ɔsahene ɛwɔ YouTube no so ɔsahene asɔreba na yɛmfa abebu no ntena ase ne nkomo ɛna nso mede nkwala na ɛbrɛ wo na na gye bi sɛ wo kae no akɔlɔ ɔka kyerɛ ne nua pani sɛ ɛnɛmɛ hwiw bi ɛhwiw bɛyɛ ɔsɛ mede bɛ na ɛbɛbo na na gye bi nie ɛna ɔbɛtena ase na ne nua ɛyɛ disturbing ima a wɔso ada no nkurotwa mansan gya saa aboafo a wodi n'akyi a fa na nkum kwa no ɔno nso adi adwa ɛna ɔmo na di akansie no bɛsisi so yɛn nua Philip Asuman abrante agete ɔno nso aba aha ɔno nso mamusu a ɔsi aba yɛ de bɔba fan na yɛ de kyerɛ no ntina ɔba miahu sɛ ɛbɛ no wabi wɔ mu dendenden ɔba ba ko ɔda ɔmo ntam ɛyɛ Esther Asuman wɔsi barima deɛ ɔsin na ɛwɔ bebuo mu na akɔte da ahwe aso kwala nketewa yi o ɛna ɔmo kasa asɛ na meka kyerɛ sɛ sɛ oyiri mpo sɛ ɔno ɔbɛkɔ ntɔkwa na ɔbansere a fato asene na ɔbo wɔ baabo otemuafoɔ no yɛ James Nkansa Pope Jampumani Pope baako pɔ wɔyere wɔma nananom ɔno na ɔtena dwom ɛnu nti ɛna meka kyerɛ sɛ asafonfa ogya hwehwere gyamom ɛntɔɔtɔ atwitwa botire nkɔkye no ɛmmɔ na asotoro meka kyerɛ dɛfoɔ sɛ nana yakɔkyerɛ twitwa na sum bi ama no na ɔbofoɔ sɛ ɔpɛ sumbɔ a ɛnkɛfrɛ no twitwa botire ti hyɛ ɔsahene asɔreba ɛwɔ mo YouTube channel no so ɛhɔ ɛna bɛhu sɛ mpanimfoɔ atena ase na ɛhɔ no ɛna kyerɛ sɛ nananom apum maduro nti wɔn mu a wɔnka ho ɛpia o